asam aba asam wa asi nyina ne se ena krupo twediam papa se yadom obeye ne nsanche no ebiem ena ye ka tiatiafo nyina se ena abrantiafo ni moro no nani no ebeteta amobibia ehu han ena de nani no eteta ama obibia ehu wa wogidie dwome na Asem Mpe Nipa no yani funtum pa katachie yan ene didi ma hiafo bidie srebia bonchena na no yani atwentwen kodia wu a yetwen yan ansa na yakosa no adigade abakade kumase jom hey wotatu ya me wonso bafo ya boye tabam ene ye nam soro ye nam fom ene enya asem ketwa asembesi asantemam ene asembesi suame na entoma yempon no na omanfo ahukropo twediam pon ne maniye ene ne kasiye enya asam keto akra ena amanfo se ene nyina ye hwe Sompa TV no ene ye hwe Sompa TV no ene me kai obibia se wo ni Sompa TV no ene Facebook no eye ene YouTube no eye adwuma Twitter no so eye adwuma ene se wo anya adwuma de wei ebi ansha Boyan Sanchrane, the Krupo Tradia Papa say Yadom, the bag Jesus Christ a year no, as a sahon, na Dauroma, and one may quite say. I brought your friend Moro Isaac, our Cassatia Yapapa Bino, and Bibia to Bechane. I said, ye, me manano Tayano, Bibia to Becha, and what quantrena. Ya dear Gua Council, and Yakopon Sanchez name, Ebaya Juma Juma obati omono asamwa enka odifo pokobra David ene obati nenka ohneyire maame yaboa akua asuama bronya woya abrewatia obati nenka ewo dwumadie we so bema usu kantankaka chief executive producer ma dwumadie we ene wa man homene so papa wa bo dwuma papa fitri nano Sompa Asem Mpe Nipa no na wotwetwa mu no na enya asem ketwa nanso so no Nyankopon so obema nkunimdie aba ene ya twa nkunimdie na ene ewiase afa na nyina ehwe de besi ewo asantemam ne ka asantemam wa hefa eye soame fa he eye Sompa Asem Mpe Nipa no eno ti no ene yekọ YouTube no eye Sompa TV Facebook no enso eye Sompa 93.1 eno eye Facebook no enso eye Sompa TV Ghana. Just subscribe yan share na afoforo enhwe dwumadie we bi ena dwumadie madika ka cho se wanya bi anhwe wa yo ho emma wo bi enhwe enka chrew eno ti ya krado ja ready ewo Sompa TV no ye dem live sabre ya meka se nyina ewo Sompa TV eno to YouTube ne Facebook no eno so omanfo bi wa chichiri bi no a wonya Sompa TV no empo wonya nkofie no me kanfo man se emma wo bi hwe enka chrew ene ensanchani besi wa santimem sanchani besi ewo Sompa Asem Mpe Nipa kwaku empom te sei na ansana no emrantie we adawroma omoboa ama yako Facebook no ene YouTube no ene yima ewo duty ne bane se ene saltime wa aya hyehyehye sa no wanhwe ye na ya miemia fidie so yi a na ekofa asem abre yetiefo ene yahwefo nyina ne yima no ankasa ewo MC a wo bo adwuma na abranti ataba ko no na me hye danim ne din ya montwomre ye efri se Kevin Kevin so ewo MC a every say ena eye historic ena asemu asi ewo asantemem wa brantia driver bi akasa ediatia papa bi a empo babi a wo kono wo mu anu honom si ni kwam no enam so ema na ni fraye no ena ensanchene kase pa ena ebesi ewo asantemem ekoba jase sempremu eka producers no sa ena nana ya mensa Abraham Port Africa eka producers no oyuko ba kwaku yeboa enso ebo adwuma enya asam keto akram na watafrija onadawroma eno chichi fidie fruma edemame na kufro bofo mpa bema asuketo am yipa bra na Osei Aboagye Oforisuo nenti Oforisuo me na me tiadwam na me de Asem Mpe Nipa
ekobose asase so cancer pian ene campion ene nwumire kwaku empom te sei Oforisuo nyankopo adaroma bibia boko de bibia ye kama ensanchani besi yeah ujituma na anyintum mejitum okay tum say na no am say the part 1 akogu and ye part 2 that's it and then you beka ne say ye prepare chire kra e wo yesu din mo ujije onye ni o ebebem o yesu din odi for pokwa bla ene ensanchani besi ujitum ana unyintum na say cap na faka kra kura me okay cap na nkasa e faka tu ebi kura me okay me naja me him e de kronti ane sa akwankyere no me ne na namwa anti no akwa bi so no oju bi show me show enu an say I say o ma me nkasa na yekoyanim ene akwankyere me ne na namwa Asem yekoyanim Oforisuo di bibia hye okay Yesu ba no obesi obi so obesi John the Baptist mo so ne Simon Petro nim ne Yakubu nim so watase bibia ko yie Yesu ko ye no odi na chija hwan odi ja hwan odi ja Petro Yakubu John so watase John the Baptist mo sa no na odi se osenti nyankopa da roma eba honam mu dia ayo shapen ayo baton no e fa kakra e kura me okay bibia besi abroatia Oforisuo bema ene sachani besi ujitum ana anyintum ankasasa misamisa unyintum emisamisa na memusa ase ujitum ana anyintum kacha misasa na wusi hu nefa na hu ne fa sai ujitum ana anyintum ebe babro so na okay sana person no say ebe mijitum ana say menyintum I cannot challenge the word of God anti no answer ujitum before the waka no the say the waka the watchro and the bem and on a Latin be kind of corp scriptsy and I say cause scriptum or say what I have written is written the yatron and no e de bebem enoti ye dedicate show no e de amaye papa no ebiem ye dedicate show no e de amaye papa no 7 producer ye papa no wadi ni na achopa ye de ma no nyina no watie ama na ye fe na asem o kan ye eto makoma so o say se akoda anaoba o jane nan egu sre so a ye pepa ye ntwantwene ye papa ne kan sa no na awosen agume e me de yi papa enya asem keto akra na ene no esanse ye twansankyerene na ye twanse abrantie moru nani ebetie no ekwai bi so no moru eduru babia wo hu ade no kakra enkanka ne anwumere sei no na eduru anopa ne na wiam ho no a na awia no toso a na eno so aya asem foforo no mu ena enrada ye papa hye ye bose adawuroma enadie 7 producer sadie abrantie moro ni na mate no esi no wa bra no onya nyuru babi a wokọ no wotiatia ne naso na ne nan no eye ne ya gitum se abrantie moro wa nya de eno de ya twi nanim papa ne sayonti ene papa se sadie yesia pa na chew no sadie wasi atie ye no moro ene akwankyere a ye de atato no enya asem ketwa na empo ene akwankyere ye papa ekere ye no ya yiye bia fira no pano a besisa brain ene de aka no fidi gadochi ubehu no Sompa TV Facebook no enso ya Sompa 93.1 Sompa TV Ghana subscribe na share na afufro nhwe na wontie bi emfa free ho na YouTube abogafo ade no enso eye Sompa TV yanko Twitter no so Sompa TV Sompa FM enoti wiase tentafidie ni nyina wiase amansan nyina say sabre all eyes on Sompa 93.1 Sompa TV dia santimai agiatum dia wiasman nyina agiatum asisi sam apo menteme ho ase eye Sompa Asem Mpe Nipa enoti no manfo dodo no a ena ne etwen yen enanti empentem enawo empentem enna efrise ensankyerani besi ewa santimem kwaku ye kwaku yanimo Oforisuo so on say ye koso kasa asem because the person kan nyina ne say nipa bi ye kan bia ni nipa bi wa wote ase ana se offer na ye koso kai e bompa ye esre e de futu sem manipa
Me de Oforisuo me kasa asem Sompa obetima kasa Sompa ene Asem Mpe Nipa e pemasem ye sei ye pemasem but ade na nkasa ya na obi tie ye ne se afidie bi koyi obi a ya na ye meya e wo kwan bi so o se ye programming Africa Chow person no create afutusem e bae e bra na e wo efie ne ho ano na sa no man but na empolish sei ba ye ne ba ha no ene e be polish sei ya face ye ho so say e futusem ba futusem no nipa bi betie ne tra ba mfanya adwuma ebi na si yo ye kwa ye program kwa ya na ye call radio show dadadai sansan chani we kwa no de ye hu ne ayi bi gidi ye say ye hu bi sa adan se obitimi ete asore sofu bi se na maye nsankyere ne na bi e obi e ba we bubu ani ese bi a me be mananante ampa yetimi gisa na working stick ne to baby nipa na yeso nante baby asofo ne betuma jame se nante bra ore ne nante before ne after no on nante na ene sa bra no ense but wetimi de poma na dai agu baby nti se de na no yenua ye friend say moro oni chief producer moko hoya se botimi free ne dem moro fa kokoso ka nim a okoso ka nim that is a chance improvement be dey e betime dey aba na improvement bi aba eno na ye kan say ampa utie yen everyone into ye so say we dey mahu se moro kodidi papa bi atem na emo kodidi na tem no Sompa Asem Mpe Nipa fo na didi animu ma na nete ade obidi koye ni fie ye na ye no wudi koye ofie timi se o antu na de bia ya na ye bompa ye manipa ana ye tu afutuo manipa da se ne bi ote wiase se ema wa enya wadwen se ade bia wo ye bia no se bia se wudi nyansa eto ho e wo kwa bebre so Oforisuo so wa anya ne sa ye kura ti aye kasa yi edum bia wan hwe ye afidie ni be yi wan hwe afidie because ye nipa oh yeah eti afutu sem de eye enti de bia ye chance na si ye tufu se ya mesrew bomodi afa bi wo de yen kasa se be fa ni nyina ba fa bi ade no point no fa bi ade we say ade bible kura se du na no wajani ye na nipa bia fa nsa me maame ne papa wo me e na ese medini ni da bi o obi e wo chen wo bia no na no maame bi ye kwala bi kase bi na manage wo se fi na ekro sa de ye matene ne de mahui so wo obi ya akura wo ye panimu medina ni de be ma no Oforisuo eto akura bu o kana ni mo nipa ma wo beka bi a kiro obeka bi a kiro enti ebese ye mfa ni die e ma ye ho ye mfa buo ma ye ho na de bia meka me sese obu nipa na nim kasapa udidi kwa na kopo left do baby because enye wo maame ba no papa banko na sese dai o ma udiye nyankopon na diye na o ma nipa diye no first na me fees otoma na come de wo bompa ya na dwa na besio no wadi enente sa wo de fa nipa so na fa wo de fa nipa so ye kasa no so ma hodo e kasapa wan kasapa ma sabi akola onsomo wan kasapa ma sabi opani a sabi bibi kutan onfa mawda to Oforisuo yanhwe ye kasa na kasa bone no endum mi bebre wom ebi ne de ye nwen wanya nne ye tempente kwa asemi ye ntimi nwie dai because ye pesa se etu e wo kwan bi so because onwonko da no da e wo wiase to Oforisuo me da se okay ena futu semu a ye de eba no se ye mo nipa wa bra wotiase futu semu a eba no ene be tietietia efri se na ye bre no eni enchen saa ebreni ho omanfo dodo no a ena etwa ye eno tie besre yicg fo se nkania no yesre wo mo mani nyina so efri se de omanfo epeso wo hu omanfo peso wo te no ene ebibisi e wo Sompa Asem Mpe Nipa ye bo nipa wo bra wo te ase ana wonofo enipa bia hiamwa o enipa bia hiamwa na meka kire wo se wo bia ni ho wo wie yase a na hode eso na kwankro wo bia ni ho a wo wie yase a na hode eso na kwankro wonofo se wo yesikani a wo betumi ahiamwa se wo yodefo wo betumi ahiamwa wasisi dan awie wa bra ye kasa edan baby abeda enya wo na wo wa de bia wo betumi ahiamwa wonafo ye no manfo bi atwere se
One seven previous one send nibie. Ya no amanfo adwene se ahiafo ana wona wo ho kyere wo mo akasa no wo mo na hia moa o wo bia hia moa enuti enanwumre no se ya boa nipa wo abra wo te ase dia wodofo wo abra na wo nwua no eyane dai usuo no wada na wo nwua no eda ayane sabia no udi sika kame no Odofo seka uyi usika kakra ena wunua no yade a wo yade no so de ne ko South Africa sempo surgery bi akekoye no kebema no abankwamu a odofo ka oboa no ye boa nipa wo abra wo te ase a eduru ba bia nipa eba ye nkyɛn adesede kakra ma ye na ye chi emfa nhwe wo mo epepi no ya no manfo twa wani a se nipa sumasi anase obenten wedi de obedie kura hoɔden ma no eduru ba bi kura atade obi be hye kura no ya na ɛhoɔden na ye busa wo se won tade na abu suo no wodrop na wontimi antum no wodofo ntade ni bi wa ase hɔ a aye wo ho nketoa enti wo yi ama wo nwia na wo yi ama de one ne kwa asɔde no sister no bra no ano ne te saa konwa ba akoso no empepi na tade kro no de ba asɔde no enam so ma omanfo atuni din eya akoye suntudua ma no se sede o musiki ka no kra no ede na tade no ensre no won peso obeba asɔde biemu ma me no peso obeba asɔde biem efrisa ne tuma ya ba akopɛ wodofo wodrop no untumi ntum ede enese wo ye man pa entuma entaden kata wadagya so wonafo eduru ba bia de obi dikura ya na eho odema no eduru ba bia ubeku obi fie 7 previous aduane odema na nkraman no eduru ba bia ko hu a wo yamwe ebehyew enso ma me no a 7 previous a wodi ka beto proto ho no a wache wo pom ho nipa beto no wo ba ye ofie na fa cha ne de no de obedi kura edne ekrutu djuma na ade ne ye se wa ma me pepa ofie ho wa ma me prafie ho de a wo ma na duane odofo ye nye no saa ye buo nipa wa bra wote ase de a ma me no pe bibi ma ne no ani ma ne bochi ano enso eno ane ye behunu se wo boa no enye de wadi aka eduru ba bia wo nkrama aduane na kura se de ma me ne na nisu ka chirim no konya kobedi papa wo mo no eduru ba bia ensu agubi so ama no sei abro so mama me ni bini efrise wo koto no wo mantem ho ne wati wuram ena kuru abeto no wodafo ye mo nipa wo abra wo te ase o se wo ho akere wo pa na wo yodefo wo sika ne yemusa se wo de bi boa wo fa asefo ana unwa ma no wo boa wo mo ana won se wodi usika no ya huhu sam no ntino sika no esafri ho no won se wunya nipa mo momoa wo odofo yima ye mfa boni bia wo bi aye emfa ntua ne soka se empo wonya sika no wanhwe fie wonya sika no amoa no wo fa asefo wonya sika no ototo ne yire asawram wonya sika no de wose na ko boa no na empokura na ho hia dem no ko beboa no odofo ma men kan kire se ma mo ntwe na so pii so fira bro kire bai no wanfa bibia kura ama wanhwe fie kura no a enei mommoa no wabra wote ase o manfo pii na fira kwanto mu aba no ho akire wo mo wabo mo ammo fie odofo nam so saa no o manfo bi eye wo mo ayipamu ama brabo no eni wo mu edi chimsia die na ade baaye boga menyo mama ni atutu din odofo yankai wo mo na duru babia enye wo mo a ye bo nipa wo abra wote ase de a emfa ho ni abrabo bia wo bo ye wo ba de sefo no wo abra wo che ne nyoma nyina koya wo kose no wo ba ye ne papa je no wo che ne fa so no wo sa topono edema no odofo emfa ho se obi amwa wo abrabo mu o wa mwa wa brabomu o wan kai wo
ukoji school fees no wa ma wo nanso so no wonyini ye enne wabaye minister wabaye odefo no kai ne ko boa no na ye kai nipa wa abra wote ase na ye boa nipa wa abra wote ase a odofo yenhwe papa bia wo biso aye na eduru babia yentua no so ka ma eduru babia yenyi nipa mu sa se yenyi mu a eno ene eduru babia ema brabo entumi enko animo no eno ntu odofo emfa boni bia wo bi aye entua no so ka yemoa won bia no omanya nuho no mu ano omo betumi abaye krupo twedi ampobase ye dom adwuma wo betumi afa bible akura ama empo obeka nyame asem ama foforo afaso asakra na nyankopon animunyam enso adadi eye me modofo pa Osei Aboagye Oforisuo nintin Oforisuo omna samoa Oforisuo edika kase afutusiam na ma no gusu ameka na aduru swede na yanchia yatifo ne ahwefo a efri sata mi eye yenwia ya nani akeka kohyemu ya sebi ohana ne wo hu baabi ai ene wo moa na mpaiboi yegusuo nti yebeda wo nyina ase na yanchi obi bia ke adu bema du gas oven obola ho ya kira haya wo nyina furnace asaf moonlight peter na no raba kwache ba yem se wasan atiada majwa ebi obi a ese chia no majwa emse ne store no watum yebeko ho majwa tene kache sa no mano okay katacho be se mu fa adamfo mu fa esu na nye ye ne asesa nka masa musa nso bebi obi a zo ne timi kwa okay wa ye ne so duwa ma ya sonte original Nigeria mu nyina ye cheche obi biara Oforisuo asema yanchi ma Amelia na de omunum kania ne te no behwe ye na ye mami ote yi de mafia no ba bola no pe ho na abrante mo rotie o be dia mafia te no menya so kumase awonu ampa baya magazine so baya magazine kwakuya nkono ahwe anobepa aniani so ya Sarakuba boutique mama nchia granny mami we bompa ye bi ma awose gume anobepa na oto aso we ni passe granny odin sato so ajai na same wote ho hwe aniani baabi awo bia na no na busu chawo onfa ne santo mi so odin sa na wodin sato so da Oforisuo amse me gidi yese safutu se mabapen so beka ya o abapen yemwa ni pa abra de abanu ntina me twika dodo ho bam yemwa ni pa abra wote ase eye me kai se yenwia bi firi baabi bai na atade o de bai o so onyi bi ma obi a o de no ma bai pa o so onyi bi ma obi a e busa ne se aden wasi osuro Ghana fo na mbusa nsa aden na semu nyina ne se satale a wode aka ho no se wode ma obi a anhwe ya de winter ya wanya ne se nipa ntimi de satare no ekọ baabi amoko chinsa mo adwen enuti ya na eduru mebi a ne papa ye no na mbusa se ne se woni mi se sa adwen wo wutrim de ene won so shopping be na won so ye de bra ye branka ho eno so a kojoto ani na anu ani nansa ana sebe mpreduasa okoye no oba no de yade na baye stroke abubu no afro baye ne ayete ya na atade ode be maye no ya wususu se de be ko baabi no afeye mumu na eso no mu yede na nante Oforisuo dum be ani pebu obaye ade na obaye dum be nso ade on pe ne bibia ye no ode be bod ma bo adan ampa ewom se dum be bi ho a nipa bi betima wade bi Oforisuo to get say osan aka no aba ho no enye so easy by the end of the day no answer any question bi e wo ho e ma wo nipa da sane awuti e ne se e de be bone be pa na Yesu Kristo ana mpanimfo a ye na ye bodin ya ye pagya ye mu e bodin e sore no e de be e na ye na ye ma o mo mbagye ye bone so aye e kwan bi so e ba srew se ka se fa ne saade a ko bia ye obia bibida
ya kasi ya fa ne saade a obi ayi obi papa da nanso edumwe bia nipa da sani de wadi amana bro so wokoto agu e no sesa ma obi nanu bronya brebia sabi ebi ka amanfo ya na ye che no ma ye musa se emu bia ye de ma obi akoko bia wo de koma obi sika bia wo de koma obi enen no ye de bronya wie sa nipa no wa pe na ye den ahwe ye nyina ye tie e wo kwa bi so wa pe na hwe anu nti se utu kwa akọ Arab countries na ye nwanum Arabfo no omo no ma ya na de bi omo ye no ya na enya afiafe ena de bia ye se ye kai obi nya afiafe nko na ye kai obi de bia omo kai nipa ye musa obi ti aburukyire obi ti Ghana ha sebu obi anya na visa ni nwe wo sika tam o petekiti sika no watra ma visa na edai awu ade benko ha ofosuo abibifo de bia mekasa asem wo se abibifo special Ghana ye trimu odin dodo ofosuo na wo ba wo nwa bia timode ne busa se agenkwa na ekwacha so da ma ye bo afode e hisika bam ya ye hoho de ntoma self mo no sa agenkwa no a sebo ode ne nkwa to o man no wono no bone ya wo ye so hwe tena de bia na mekasa kronfo kra no okobo krono kra no se rade mi kwefa meko enso ko banye se rade sebo ososo de wo ye ne so de be kan se ampa na no na me hwa yi bi na ye mesere drama bi a enwom no oje nwum bi a no obo ye mo nipa bra wote ase no sa ayi na me dese ababa wa ne ko no so fa ya ji mami ato hospital ni ehia sika na ohwe fufuo ne nam eguso pa o se ye mi di sika no akra ne ko ani na anu ani na nsa na ne mami tim afena ni nwa be ma ne wo fa na wo ko no akra ne ko no wodi ko gya boniti na wo su ofa bi wo a sam ye de ifuna to adaka mu no kotena ambulance na odi ko gya boni ko mo fa na ko se mani abre ebra nso a satan nipa na ukọ situation bi a na nipa no wodam edan bi a wodam ahoche bi a owom abusuan pani wo bi enso da de bia me kasa asem wo se ye ne bibifo no de owo bi ne ne bo ukọ abusuan bi mu a de owo bi na abusuan pani ne bo na enso fosuo sebu wo sika se den na wo ho kire mu a wo krama ne wo fie untimi nsoma ne da wo Ghana aponcha ne wo fie untimi nsoma ne da e nipa tina sante kasa na nwum bi oso nsom onye nipa edu tama mo maye mfa no ma bi se nipa bi asomasi bo situation wo mu no wakowo ne nkwankwanta ansa ne yekoso mu nipa bi wo kwa ne yade no ye so ano ntem obi so ni mu a kasa mren kotin otiase ma men kasa mto fosu ewu nipa wu bebrebe e fa sabe enye nyankopon krabia wu edumwe bia ofosu mu odin me kai me sister wonya ne baby ko onya diabetes ena sabe ekrotu no ye ko konfonoche na mo kwa akwa no say health insurance nya men ko an ke twa ne nan obi o no se opani se mo anhwe na man fasika bi anto ba bi a e betwa sister ne nan ampa ofosu ye kekan yen sase ko hu doctor pani e de envelope to wo me sister na ne yantwa bina me ka chro yantwa yantwa de me pese me kan nyane se wabusuani bi o da baabi o te baabi o ye adwuma bi se bi wonim se wo bre ne mfom so kakra bi o ye awunti wo de punish no ofosu anu odin ye besere mo amanya bi amana soso nya de wadi a ameya mpropro wa na akoto agu no e na wo kai se me de hye da bi ana drama bi am ya akola bi asebe o ne maame ne papa mi se da bo yare ne ko mana dwane odantu bi makra ne true buy so da bi bebe papa da no o na madwane me ne ba ko didi be na me ka chawo oba wo ko tran de papa ne chawo ne ne di nkomo ye besere ema sebe nipa ntiase no ne ho nkyere ne saa wunwa ntiase ma ne ho nkyere ne saa wo maame ne ho nkyere ne ma ne ho nkyere ne saa mesro ye moa ebra nipa tiase ne sebe nipa nti na nipa ho ofosho me da se na okay pokwa bena na ye buoni power bra wotiase ne kwasem se message wa beto dia ma menchia menua ba sarakoba enani 3 days ade wo dia be cheme no esubuye papa na no wodere ana ne boso wodere pa wa hyeda ana oyiya
ɔde bɛkyɛ me na ɛfa yɛ maame yɛ nana yadeɛ nyinaa granny yɛ maame yadeɛ nyinaa granny ɔno nso so na ɔka ho yie paa ana ɛkɔba saa yɛtɔ so bi esumi nkyɛ Jennifer wotie woyɛ nurse theatre ɛwɔ Asafo Boakye ɛwɔ Ahima Kokobɛn osombo mame paa nyame nhyira ho bra saa brɛdiɛ ɛsɛ sɛ ɛsikafoɔ a ɔmohwɛ yɛn ɛtie yɛ nyinaa no ɛfiri nnɛ ɛkɔpem na wɔtwɛ sɛ nnɛ ɔmatotɔ kaase ma yɛn woma sɛ gya wode atoo no yɛmmoa nnipa a berɛ a wɔyɛ dɛ wɔte aseɛ deɛ a ɛfiri nnɛ ɛnɛ yaa ɛkɔpem nyankopɔn yɛ adoma na wɔtwɛ sɛ nnɛ woyɛ sika nnɛ wotie mi a mepɛ Halanda de to fie kyɛ me ama me condition house kama ti daakye me wu a na waka sɛ wodi fo pɔkɔ bra dan ni ɛna woyɛ saa ne teɛ ɛma me nkɔ no waka kyɛ me sɛ bi a kama bɛto fie ama da bi ɛnɛ ne kyɛn yɛ abla bɛtɔ ma yɛn me nkɔ akora na mehia yɛmmɔ nnipa ɔbrɛ ɔte aseɛ yɛka ne saa ne teɛ hyɛ sikafoɔ no ama because hwɛ ɛberɛ a Yesu Kristo ɛstati sɛ ɔkɔtua tight a ne wɔnyɛ sika no ɔsoma asɛ Simon Petro nkɔnsuo no mu ɔnkɔnkɔhwɛ draa na ɔnkɔyi aboa a yɛfɛ no fish ɛnam bi tare ma so ɛyɛ mmoa sɛ fish no ama saa Simon Petro nkɔnkɔyi no a anka Yesu ɔnyɛ sika nkɔnkɔtua no tight ana ne tokɔatoɔ ɛti dɛ meka nya ne sɛ now but this time ɛsɛ sɛ wɔ sikafoɔ no mu sika na mu de gu da mu a yɛkanya ebia bɛn na wɔtwe mienu yɛn kan wieyɛ no obi anyim half ɛmfa mlo di for pɔkɔ bɛ na wɔ Sompa TV Sompa radio sika na gu da mu akyɛ dodo ebi sika na wɔtwe mienu okay ntimi kan wo sika ne kɔyene obi apake ne hɔ sika nkoa te sɛ nkonya a wɔte soɔ wɔda soɔ wɔdidi soɔ sika America dollar nkoa wɔte Ghana ya oni tama wɔn kan oni nkra okumase ya oni kumase okofodua eba cho sika no chembi fa bebre odi for problem sim fa ncheche mimianum ketekete ɛwɔ mu nkokura mi nkurase ɛfere nyina nhyɛ hɔ ɛnkɔ hweskere nim sɛ ya na wada na wɔkɔhwere nim sɛ ya ebedum le bi na ebi aho chebeka odifo po obeka koda kete so owu no obeka saa ne mi hu ya ka me koboa no na sofo ne nani edi no oboa mansan da bi enye ne saa ene ne kye ya esikafo nyina obi anche ne sike mu mfa bi mleme boa me abra mete ase ne yesie mu nipa mu so hu kire wo mu biko ba bia wotie no obi an hu kye no no he sam no obi pe edan ya dem onya oso sidan etoaso miensa watum de safana koma maame so mfanto obi andem wosi dan esi wakurase wofiri kumase anankra ba no akokodem obi andem ennim se nipa ho nipa ho ahofrente no watum wofiri nkraba na wafre akosha mi bo nko sese dem wo okwa no wayi 50 series na 100 series na da koma no na wasa atum de safara konkran ne dan si ho oso tenkran edense se kurase nipa so nya dan woni nipa na tia so dem ho bra wotimi bow for the 6 months bia o nipa bako bi wotimi bow for the 600 million 500 million anso so wia no betrase ye nyina ye hu kire yen nipa wotia so dem wona wodi sike funfun so funfuru amma yesi aso dem wie sofu yesi ni mission wie ya to ka ama no ya to bia ma na yire yesi mission house ya mani sika ya man den ya to tasi nyina wie ye wo bibia ye wo ya to wie enso still na kobrani timi bow for the 600 million 6 months it every year bia 1.2 billion me say no abo no bit ya so dem ho the odi digwa 100 cities wonya masa first can't see for my for the yes kiss wa brand for the first can't see
nipa no ɔte aso dem wɔ na no ho kyere no start sɛ wokyekye sika frɛfrɛ mu sɛ 1 billion na wo kreti ɛde ama sɔfoɔ sɛ yɛmfa nto asɔre fotom no yɛmfa nkosi asɔdan wɔ heaven hɔ yɛmfa nkosi asɔdan ɛwɔ heaven hɔ bɔ mmɔden sɛ wobɛwura asɔdan mu hɔ wura asɔdan mu hɔ no mu a nipa bi ɛwɔ biara no wo a wote asɔdan wonim sikani wote asɔdan mu wonim sikani ana wote asɔdan mu so wonim hiani bɔ mmɔden sɛ wobɛkyekyɛ ama hiafoɔ ɔmo da dodɔ prɛprɛ mu ɔmo ho kyiri mu ɔmo da ɛyɛ fam mu asɛbe ɔmo abrɛ bɔ nkɔsoɔ ɔmo mu nyɛ adwuma nyɛ yɛmfa sika no bi mu wɔ mu obi wɔ no ma onim pragye atwi onim kaaka onim pragye atwi ɔte hɔ tobi ma no na ɔmfa nyɛ adwuma taxi a tobi ma no ɔnso ɔmfa nyɛ adwuma na ɔnso ne di ne abusuafo ne di ma ne nkɔtwe tuo anase kan ɛnkɔpro bi no aka kyɛ sɛ akɔmfo odwom anaa okurom ti apolisifoɔ ɛnkɔbɔ ho ban apolisifoɔ nkɔyɛ dɛ nkɔbɔ ho ban libiafoɔ obi ayi adwuma no wɔn na akɔtwe tuo ɛne sika kɔkɔm obi ɛsikafoɔ mumla fam ɛne yaa ɛkɔpo na ɔtwe mumla fam musika na ma hɔdɔ gu no sika ne bie ni wɔn ma wɔwɔ yɛkɔbu sɛ papa Kofi Annan ɔno kɔm ne example sika no wɔ no wɔkɔ no wɔn na de kɔyɛ yɛmfa bie nsie no ɛne yɛmfa bia nhyɛ na daka ho ankɔ ɛnɛ ne kyɛ yaa ɛsikafoɔ mu tie bi nyinaa mumra wɔn ahwɛ odi fɔ pɔkɔm na musika ne mu nkyɛm bi yɛsɛ nyɛ bi yɛmfa ma yiafoɔ medase abrotia Oforisuo na electricity for ɛdeɛ na ɔmo kyerɛkyerɛ wɔn gu wɔn anim ase kwa obi kra kɔfɔ kra sɛ bia obi na akɔtua sika ama wɔn mu na Sompa for yɛyɛ yɛdwumadi ana wɔn mo dum na because this is not the first time nanu fiada nanu fiada ya yɛka sɛ moro ɛyɛ bɛte n'ani fine na mo dum light no yɛyɛ wie ya na mo so yɛ we are suspecting something yenim sɛ fishia bi kɔso wɔ hɔ a me pa mo kyɔ mo sa kyerɛ mo adwen na sabotage na mo pesa mo de sabotage ye program we say no I bet you enfa ye ka che ECG fo no da ye sesa mo wo problem bi ana say fidie no bi atechema let us know that ye kra ye nya announcement enfa man kofo ye ka say ya no ye de obi ato afidie so hospital ya de ya ne surgery wo ba madum light enipa ne hwe ne nkwa ye ni wi ana so wo wi ansa na maso light na mo be na mo de aboa sa nipa kro na abusua eno so kura kire sei hwe ye kasa ya abusua so me ha sem abusua kru we ko nyina modum light ye program ni wi ya na maso light no ye wi ya mo be so light no Sompa ya ba nya obi antimi stop here we are unstoppable enti nipa kro na wo ya saade no onyai ECG for penny form one potam asenum sa problem bi na ba mo ma yente na munya sa mo ya na 5.44 Sompa ya be ya adwuma da Asem Mpe Nipa nko be ya adwuma di a won hu se na ayi molo ani na bete ora na man so light ne kro wo kira be sa bo repeat e na efiri kira ko nyina mu num no kopem da mo pe na no kra so for so e kira sen eso mo a e kira sen kra mpo no mo wo me e kira sen kra mpo onim guase ko no mo di gu Ghana baba yo na wo ya he text message say ba maybe said they have collected money from someone and I say a group of people be no more wo mo eno e kira sen Oforisuo ya mo nipa wote ase wo bra wote ase ya ka che ECG for say nye o mo ka no madum na Nyankopɔ be gya na adwuma obeye na nwi eno na me say se nyame ya adom we ndesa wo ma so ma so amene ne mpatam fo mo ahu dwumadie bi ochena ya be sa bo repeat ene de ye ni nyina be sa twa repeat ochena program na ya na ye program enye o light na be dum no na betimi ya stop your program no enti ma yan kan kire wonom bo nipa wa bra wote ase efutu sem o ye de man kwofo no fo so be ma ECG fo no mo nipa wa bra mo ti ase e nipa no nkwati aye efutu na ye de man na nwie na wonya bi mo no to man no fa mo bra na bia wakoto esan mu e bi kura pa de wakoye na bi efutu betimi asan no na wakwa akoye na odne ho akoto fere mu ade beche ne yakunu no oda ho bo nipa wote ase ECG fo na munya isa mo sesa nkwofo ne ema no obi wa ho na ade ba akopɛ ne fridge ba akopɛ no ɔde tonsuo mudum light ya na sei maami bia menimo no me mmodi din so ame ya no wo mo se ne otonsuo fridge ɔde tonsuo nyina mo se no eso be ye dan ahanko a ECG ne adwuma ko bi wo a wono mo ya ade ne sese wo ne ma wutimi fo mo nkɔ court eyo memu ase no mo nko a
Ni ababa ka je say na problem bi na buy we say amoye nkaye. Na any inconvenience or care we are sorry no match trash or barre na. Ye ka kire won me yesere wonum. Wonum nya de omo cho be so light no mo so. No mu jade omo church and so mo so ade. Ye be your program na wie na na oba so. E no so kra bon so kra na e kire say. Wo for so be ma. Na ye musa yisigi fo so madum kran so kane ana. Se wo mo ala. Omo nim guase aba na nwumire. Ye wada get akra bo Facebook wabusiafo. Mo ye do mo light no mesra mo. Mo ngoto yi na mo nya band what data band ni bi. E Sompa TV Ghana Facebook no e na Sompa 93.1. Like course ba na eba phone so no adai. And na Sompa TV Ghana and na Sompa 93.1 Mr. Monko YouTube no say Sompa TV. Na mo yes na say so ko lafia na Aboagye no. San beti mi asha mo no mabusua. E bia odihye bi na bia wotie na say wo hwe de nka eba ba ni bia e beti mi asakira no no ade no ko akotofre mu. Wo say ayi edua mu mokwaku e be sa abawa wo so. Ofo so be ma wiase ye mu ani power bla wotie ase. Abrantie bi e ka asem bi wo say wa ya de bia ma wanu ne ho ama de ne hye ne so ni nyina ne se ne yonko bia na one no ewo adwumam ana ne nai pa ye ne ya onua no friend se omoa no na sabre na ne sika ewo ne ho no so no na ko betimi de bia sende ne nua na ne nai ya ne ya na ene no sabre no ntimi ensori nyina ho ni nua ne friend se odofo me ho akọ ahokyere mu makọ ahokyere me na ma ho yehia mu ntimi soro boa me ma wotwa ne yade no kola sende no e wo WhatsApp ne ade enso abrantie ne se wode emoto wonsem wode me ya ma me first ka we say nya ma yi we say ade e chia ne ma wode sa wote ya ne sa abrantie no wa free mu wo se owo ho ana ade no eye ne ya hye ne so ama wa esase wa ye bone kese bi de atia osoro ne asase ye mo ni power abra wote ase bia enka 100 cedis or 200 cedis and now 50 cedis na wode bua wunua no enke betimi agye ne kra e de asiate asefo asase so ye mo ni power abra wote ase ena ye won kwada pi na wo ho a wonum ani awofo wonum awofo ni titru ne enanom obukọ awo so ena wonum so ekodane etoye eda wonum benkum so odunfo bi etimi ebie children's home e de omususu akwa na so no eto da bia ya na enkwada na setene mu no ye twa ye ni ehwe ho ana ema ye nkase nkwa children's homes nkra no ho ebi wu aya na ye nte na se mete story bi na me hu nyina nyenya me hu nyina afemfem me ene se wonu ma nkra na wonu mo ne pempi na no ebi a wonu ma hu ni die hu nsem enkoye nte na ma yale wa bitimi besue wonu nyina so na ate aside do na wanhwe ye obehu sa atwe ni mienu miensa na ode mo konse do ye mo ni power bra wote ase aya na nanano mozramifo no wonu mo ni ye bi e wo ho aya na ye mefepa wo ho anu akwa yisra ha wo ho anu akwa ye adoye oho anu akwakoye niema bi di ama wo bi se be yo no so na ho kire na wo ye hia wo mu no obetimi afiri mu na so na pepi na no Christopher na agidifo bi wo ho a wono mu nim sa de ne ye agi se bronya ne ye no krampo ne yatade bi a ya hye ye efise bi a la ye star na ye pam ye na nye ye fe no eno ne ye yi ba ko ne de akwakoche wo bi ye mo ni power bra wote ase enhwe na enipa na wo ben wo obi a wote ufioti mi wonsa nansen ahokyere dware no yese yikatacho be ma bese wo be bia no wote fie ahokyere wo no so a edru bra ema ni nyina no aduane a no no so di nso hie si so no de aboba e de atom se be ya wono be hu se bia wo no abibi bibia ni wo no asu enso hie de akwhye dem aya ne se wone ne ma no edi ye mo ni power bra wote ase se wonim se wonua bi ben wo ahokyere bi aba ne so wonua bi ben wo ohia bi atoa hye no so wonua bi ben wo che se ahohia na ho yare e bi atie se ne so amesro boa no wate na bre ni nie enipa wu a woni ade bia se wo ba bibia mana da waseda efa wone sika dodo ade bekwa akobọ ne nsa woni woni asede no ya se obi ya bibima wa eya no ada na se wachire ni so no obo na baso de aka ho na sabre ye nipa no wahwe na amana to ne benkum so awie wato aya no wonse ado awie no ede ba de nsa abode ye ben
eni ayede ebe na ade be ma na busua ni bia na ne ma ne yire ni na busua waja wonu machi a wonu akasa na ni be hu bi obeda wase wo ho ofoso be ma me ka kire wo bia se ye hwe na Nyankopon na yase ye Kristo achidifo ye komsheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam na achidifo dia ye hwe wonu musu no mo ba do ya na wonu mo ye no na ye nso ye nante so ne de betimi aboa ye ama wo ye obi die ye no na wo so wo die ye sebe ya wo nchiri ma so no emposa ketua na ama wo so a ebetimi akọ wonu so na enema nyina so akọ ye dia na ECG no ye ka cham sama so light na wo na se ye wie program na mo so a wo men ka hwe o maso na me dem no maso o mo ye nim guasefo pa na me bi da wo maso so ya na mo ma yemfa bibi an sha bayo temamufo no ana ese o ma no so enra nyina light so enna ye ka sa dem ka se mo lo ye betira ni bia na je sa ma ye je sa Asem Mpe Nipa de je fanse anya aga se mo yi si je for mo ro mo tene so na so mo net o mo te ye so na o mo te mo lo so o me ka me entie amono ada ne ha dwen kakra ne se anu ani sen ada kakra ha dwen ne se on se o mutimi ya ade ma ho da hododo na nim guase aba na nim guase aba ma fa ye ne ho tan ade asai ni pe wo soame ha ekọ akire abusuakuru afọ fra na efe me na me de bia no enti de bia na me ka se enkura no be di atam saa o de bia me ka sa se moyi e no ma bi se ekọ so hwe abeka de ni kwase woka yete anum first kwa na FM se no so no na no ma nti sei mistake aba mote ho saa electricity nipa te ho eti se mfumso bi kura bakura na mo ka ntem na mo ya announcement mo de mo yi bakura na ho na ekọ jim na omu bu na sabin preduasa so me anko ankasa de minim na enti se sabin preduasa sa na me pese me ka wo mo asem adoma na ho ada hododo eni guase se obi su na we anwe na ko kan se obi su na ahwo ya bi na e ka chom se we mu ya adwuma en na o ma sande se chene na ba enti se yanti mu no na yama ye ECG fo aso nte se enyo omunti ni Nyankopon nya ne dabi ofosu mama ye nyini nko ye nyini mama ye nyini nya mofra wo mo na ese wo ma no Ghana no ye mo ko mo dia o bosu mo ko na mo twala tisi be bosu se o pilot fa chawo adwe ba mo timi se nkrofo e wo bedum no asa me nim do adwe mo be ne kuta mo sa kwa kun me mo signal no adwe mo be ne kuta mo sa sa me tumi aye mu sa sala tisi pa nyi be ne twala tisi be o fa na yimra ko we ka de so ye twala tisi be adwe mo be ne kwa mo sa no be twa dwumia be se ye twala kromia mo se ye mfidie ye se mfidie sa ko ka ye se nka adwe mo be ne kuta mo sa no mo mama adwe nyini Musa mama adwe nyini o ma fe kwa do mpo mu no omunum ne kwa no musa no o mama adwe nyini ne nya mofra what I say ni suba boni ba fere suba boni ba no mo pe kola me kwa ni nyina ri ase nom ese hunu bi ne lipa to no odi ade ba asem kura ni hwe me se ma mi bi wo so me ase nom ne fridge akese di freezer ba akese ba ko fridge akese o ma se ne kwa wonu ma se ni nyina wo ka kire wan ye video ma se no kula gune so ayekuna ni anano doctor ko to machine ba 1.2 billion na efa fe yo se so ame na mo ahia e be kwa mo ma bo adwo asa pepe ye be kwa mo ma bo adwo pasa pepe no ma fo mo man e di me se mo bi ye be kwa mo ma bo adwo ya kama mo ra da be ka se be ti mo ra ni bi afoi na mo je mo light no ya adwuma ada so am panyini ya ada so am panyini ya okay ya mo ni power abra oti ase 0551931931 0551931931 0548931931 ya kan ya hwefo ne atiefo nyina sem Facebook no Sompa 93.1 Sompa 93.1 Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana Facebook na YouTube no Sompa TV YouTube no Sompa TV Twitter no Sompa TV Sompa FM ya tuasika ma ne so do light no a wo be hwe abusua na akoda ne no me e ama wo mo na afi abusua na ye basa nye sika bia na edio na dane no me ama wo ya gi sika se mfidie dia e be dane no me e ama wo te Yakupo betu aka okay Yakupo betu aka 05513131 0545483131 hello Osei Aboagye Majo Osei Nipa me we say radio na me tie me TV enjuma radio na me tie say no omo dum na shi na ye so de ma men kata electricity for no e nkura system no mo ye
Anwa dedo. Gabi Aminia, Momianka, do office abroach, you're making away. One so na kwa we na chere no. Daba kwa chile kasano. Abroach to making away. Abroach to be court. Bagana no, put in the Sir, daba kwa che e na kasa free hin. Omasa wa. O kasa free wo foso. Bye bye. Ebu ofu pa, ese munu no mu die. Mene se wo wo hen anwumre. Daba kwa chile de sa tonsia. Atosu nyina madum no. Na just omadum kuma se nyina na. What mumo no mu yesi hunu. Aha no. Atosu de no industrial area ntutumi nya sa. Na ha no ye be kwa mo Aboagye. Ye be kwa mo Aboagye. Hello. Maje so Peter. Peter ni asa Moonlight. Na Moonlight kania ho. Dabi o. Omadum ho so. Na ise di enya ise. Ye di enya ka so be kemu no. So omadum ko ya kana ntia ba o. Abeki. Enye kwasa. Omo ya ma ya huse enye kwa. Okay. Ya papa no frɛ kwa ka dwumadi we ka metu ahyɛkyena. Ya hwɛ de kyerɛ so mudum no a. Ye ka de ka o ma hyɛ mo a. Ye ntimi nka yi. Na ka na Nyankopɔ ese nko bo nse nko bia nya bi. Na ko bia nya ne so ne die. Na mi tire nya me pɛ me pɛ mo be ba mo bia nya ne die. Nto mi am mpa ni be yi me da ma se. Nya meti ase. Hello. Udin baby afrefre. FM Kojamo, it's Apai, Bazatanga. Yeti Kojamo. How do you say Kanya or Mudi Omuni? Other than Kanya, Omuni. Nothing for some team, I had already team of Piao. Some Pramona, a Yamupan, and Pudaramoyan. Yeniso, Ed, a few. Na ya de tutu abrabon ama enuma koyi ma ya da se mon koso na mo nya adwuma pama Sompa FM omo ya ma ho ada ho obi o ya adwuma pani bia no ye de ne ba Ashanti region se wa anye yie wo ha region bia be ko bia onye yie biem ya me betuatua nkrofo bi ko enche hello baby afrefre udin me frefre asa ba se me nana aba wa nana yetie o anyume ba bia wa masompa Okay. O ma ya no wada ho ya chi wo mu. Nkrofo bia komo omo bribe o ma gisika. Mo bu aside nyame be ye no be ye. Oh yes. Enye life ni na nyame nye na juma o be ye na juma nyame sra mo pa. Nyame ti ase. Nyame sra ba bia. Okay. Hello. Hello, good evening. Pani pa o frefri hen ba bia frefri ne udin. O ka za free. Nkwanza kania ho. Mbacho yi si jipania ho odi ne hunni. E dana se. Yetie o. Yefio toku. Okay. Mbacho ye da enwa pensa tuta na plano be man ba se ada ena kami dan ho kakra na o se say na kami pese ni tini e ko se ba no a o che abaya di pese bi aha ai abrante no de ababa wa no ko hye ne dem no sadia ai obete ho asem hello udi baby afrefre Acho me de ekia me frefre ko shi lokwa no ke yetie wakua me light for no me ya mo ye ne die ku kura ne light those na omo fa ma 4-5 months no ma ku bill kakraka no mo de aba ifu aga ha me nku je bo so mo kire kura light my na video mo bo too much nwanwa hello good evening maje so panipa udin baby afrefre Osio umi akitwa anaconda ni o ti region bi akoye aboto ase no ke panipa mete won ka che kakra bibia boko de Fosu ze online na yeshi o chatumwa mfa bia mi da radio no wani TV no wa mi ti mo yakupo won hira mo
Em say ECG for e wo mo area mo ho ene omo ye dan kura moru ani bebie. Oh nyame ye ne senchire nyame ye ne senchire Edu bebi ya ni ECG for etimi ye no mata eburu adwene ne nti ase so. Wo ko hia bi kitu ebi no maji no mo ye sa o menia ni awaje nyina ubesi aba na enkosi hwe ye dan aposo ubegya mu. Menia amefa akoni awe na me mbombo maba so no adwuma pa mo ye. Odi for kobla me uhwe the way wa han han na ni egu ECG for so anana da bokoye sa we bebo obi la kosoro bia one nyame nyedwuma. Hele omadum baby bebre omadum baby bebre omama ho ada ho. Hello baby afrefre udin Oforisuo bema ye ma jeso oba pa omo na what to say pomono ho ye it's some good night na me fa se afre you oh o ka sa free me ka sa free aba ho nyina kanea na off ho no madu na ni bibi jeso ka wo for be we se free mo na o yale no wanya obia ma obia kom de no kura na na bibi ho ne aye na wa bogia wa be ne yi hey ozo ya ga ngudi ne dawo na na owu ya che owu ya nche na de ho na be kwa kosie no ni e oshim jese ni aban kosie no abena mu fa chi akwa ya ho ne ma na we de jese mo de ma aban wo wa be kwa kosie ni bia be ko ozo okay Hello. Udi baby afrefri. I'm the free so many. The vaccine is my palm moye. Nyame ti ase. Okay. Hello. hello Osei good evening Ma jeso, ma juani. Bachawane Na yin na akwase oba pa. Osei ni oho na me hon fam kakran Yete ho asem. Akonche ne mpaibo a yabo agusuo no. Nya asem keto. Yabo! Yaba! Sompa! Yes, you say for life media do mo ye enye kra o. Enye kra ko mo dum life ya so me sisi asne dum sisi Kaka me kan say ye money power ma o say no kra. Oni uni e big to ma say you asma ye ten so wo so yonku bi ho kire no. Na se o mo bi a e wo so de bua no na wo nko kire wa e wo so de bua no. And share money planning who and mamma say, and possible into Sanka man side we are, and when you worry, and I will put them a year, the hotel, a quarterly, and more in see money power now, say, if I know what sure not so, would be now the Abuana. By ECG for the yes, Ramo. Yes, Ramoko, you pay for toll like 100 cities, and you for the sunlight, not for number time, they didn't like to say, dear. Don't have baby and then you cry. Hello. Hello. Udi baby afrefre ma volume nko from TV volume. But your friend madam as a free tafo. Tafo light yo. But tafo light 24/7. Okay. But your electricity board you do baby on half pa. Anye omo asemo a. No correct. Because phone na so more light pa electricity phone paying for no. Who stay to move some line no more light pa. Ya ni binti na omo ya sa de no. Asemo. Hello. Baby afrefre udin. Wacho e frame share the frame tapa butuashi. O frefre Tapa butuashi. Yeti opanipa. Had a light open. Okay. Maybe I see a team or up. They be a TV station or one of the other will be two. It's Asem Mpe Nipa. Okay. So the like the one easy for them or they knew.
so ame ha no omunim de tia omudundum light no omo yawe omunim omo se da em se duma ko tia bribe so omo pese mo program nko so ba omo boa e be ko so sa nyame nsankyere ne no pese omsi anokwan nan so de nyame aka no eno an bebem Sompa FM ai na misa no god ai atamfu nyame hello ye bon po mamu pa ye dase kamo mi mande ko mamu eke to jama okay hello Good evening. Obapa majo so baby afrefre udin Me favorite Central Region. okay okay Mo bo adwuma me cho omo na samboa. Oforisuo be ma ye. Menye so no this time no ye dino. Hello. Udi baby afrefre panipa. Pache from ram ta se pre. Ultimatum kania ho. Bacho ado pomo di ise no moto. Okay. Yetio. Bacho yembo ni pa tan go na me to personal experience. Oh. You give them a fan. Sompa. That's my mistake. The action of my mayor and but one of the agenda being our president to the I feel the man feel the time of friends. I want to my me yas akotemne nshena ntabwo ndi nshishira nkabe mali distance in life okay Hello baby afrefre udin me kase fiente yenti wo bapa udin Macha bembo bem na oni eso bay unu bemma ya fele da wonim na wodi be hum kase fiente ene se yisifo na nim na dai baba mo ye adwuma papa that's na ye stress molo na ni beti ka tia fo nyame wotumi we nya yisifo na betie eno de amasuro nim no we nya yisifo nkan ya ne be so asi na ni no so e nyankopon ene nananom ena ye twa wo mo enne so mo ba betimuro ni na maye enya yisifo ompekro mo fo mo kan ya okay ahania de ofre no enyina besi yafa ba akopɛ yafa ba akopɛ okay hello udin baby afrefre but FM Alasan Isaac Alasan yakoya nim we de kam twa wura gu so we de was but me kasa free in Kwanza okay ya chi Kwanza fo nyina mame na one chi an mame but you answer the can yes so into yes yetimu yensura chire but you na made it toward the nche na moro issue na mpese mo mama update kata moro ntina wo TV but you ane hwebi nyankopɔ bɛ ne senkyere ne anwumire but you yani na yisigi so kura okay aha ne ade ofra no enyina abesie okay yisigi fo na omunum de ho Ghana and the whole Ghana never go away. No, we na mo ye wo TV. Ye wo TV. We na hana obi nya bi hwe no. Obi so e dai e wo ba bi. Ye wo plant ya power ye dey ye adwuma. Na YouTube so ye adwuma abroche fo hwe. Intene sa na te omunum de whole Ghana. No money wo. Oh ma fere yo. Na konfo wo krom so e dai. Obekoma makura bo a e dai. Watimbi. Ma fere. Okay. Awiye na du. Na emere no awiedu odofo emere no aso the longest awaited day has come na diomanfo atwai ene se abrantie moru a wokoka sati aye papa bia wo fa akaye efri swame sheha se wokoka jetia ase ho na wo mu koduru Sompa MTN ho osi no edebe ne siye ye papa no ekasaye na de ne kosi akire ene nyina kosi se moro ene metini no
akasa omukasa bi ti aye papa no emaye papa no ani briye pa ne sayo ntino esanse katrama eye adwuma na wo yesofo pani ntino wo kasa aye no emamoro ani no eduye ni nyina ne se kasa wakasa de atia me ma wutwika bosome wo de fashion so hwe moro ansam wo katra ye papa ne se na me wonim de wo me fie no so moro onim futiri unim obi a sabem prabiasa krobiasa ntekotoko hene se mayem frɛ no akoa bi ne sayo no ntino moro esum eduru no yenam achopa so enam Sompa TV Sompa FM edi achopa famframam ye papa no tie yesufrɛ wo tie yen ema sabre no wo fa di kan no moro nani no empopoya bai wo hunu ade kakra na enrada na yadi aseda rampem ede ma ye papa no wasa afra ye tetefo so se akwankyere toso mienu no yanya no enadua yi na moro behu adra obetumi krampo akwadwuma na de kyen so na ye papa no ya dana si ye pa medical ka kyere tiefo nyina se ye dedicate show no ede amano free dwada kosi fiada nyina no ye de hye papa no animonyam se wantwe Sompa Asem Mpe Nipa ya no anwo from ye ne atiefo nyina enuti esum adrumoro pa ya papa no ena ya ginam aya kwankyere ahodo no bi anwumrei ensankyerani besi enuti na meka chros omanfo nyina se Sompa Asem Mpe Nipa ye futum pa katachie serebia bonchina na ya twetwe kodie wo ya twen yansa na yakosa enuti no womanfo entwen no tamu chuku edigade abakada kumasi jom na America katia tiefo se ye yo tententu ba fo se boyan tabamu a ye nam soro ye nam fom enuti no enanwumire yakopon sankyere ne ebaya adwuma womanfo enko Facebook no so Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana Sompa 93.1 subscribe share na afufro nhwe na wontie bi emfa free ho abogafo de YouTube no Sompa TV and also mohwe bi na mo subscribe amafo etie bi amanyoma akonka ye papa hey asemasi asantema mu ne se enne kropo twediampon ne sanchani no bibesi ewa fidie we so yisi gifo bedum kania no omunum no yakopon ebeye ne sanchene anu tino asemba akopa na mibabu samoro na afei ye ne pana members atwetwe nkomo kakra bi na sade papa esikyire ye no ye beye no saa na animonyam aye kropo twediampon basayi adomdia na ebi aka ye papa no na ebi so aka Sompa Asem Mpe Nipa Tarawa Media Company Limited Sompa Kumase Sompa Nkranza Sompa Sunyane ana Tarawan enkran ye nyina no yisigi for drum kania no a wo kira ye platform ni nyina no ye de dwumadi we begu so amanfo benya bia hwe enti ha ye kora bibia dana kwam eno tino sesi akra no ye de agu ye platforms no so okọ YouTube okọ Twitter okọ Facebook no a egu so se tam a yamanfo egu so omohwe eno timo obi amana bamumu na adano meka asembi senyakopon beye ne nsankyerani a wona wode wona atintim fom nyina yesre wo moda omompagya enye wo muti ena ye dwumadie enye wo muti ena moa ewose Asem Mpe Nipa yani moro apaye papa chaw na watie no enye wo muti na dwumadie yeye eno nti no mompagya wo monan yesre wo mo a yesro makoni ansa pii so nananom etayechi enua ne nhoma ene nsuansuo nyina ene eso eponsuo nyina etayechi ne anwumrei a yeba ne ababa yen senkyerene ede ate yenua moro ani eno ti bibi besi na anwumrei otwumutan bibi besi efrise nyankopon wosia no ayo call scriptsy what is written is written na say call scriptum what I have written is written the nyankopon atron wa twere wie tetia moro empomte say ya kasaden bibia boko de nyame adom wo gidie say enanwumre ubehu ade for the last time
Pacho mojidi. Dia wo ye nyina wo ye papa no wanya nu hu. Pacho manumu. Eti Asem Mpe na wo kan. Sama me ka pacho kachira papa no say. Me akola. Na ai peyini ntime mfom akola. E dem ya pe akola na be fom peyini. Te ma fom no. Ana so twa wo de mam no. Manum ho pa. Te mesra na megusu sra na say oma adansidie eye adwuma o ma brabo. Oh, me braho. Nisu ya tantame. Nisu ya tantame. And Asem ya papa kano and every and say, ya papa so any muru Asem kan ye esesaso. Was ye de ya akoda se ujan 9 egu ne papa anane mame enan so a untwantwene na opepa eni to the muru from so ay day afiri no. Oh. Okay. Kwaku. Oh, for sure. Dia ne ka kire wiase amansan nyina. Yegusu etu omofo. Yenwa ba madwan so. Ame atenenka. No chese se omonetize pa. Ebi obi anyame hia no na oma na hoden. No for sure. Kakra ye kan nyina ne se. Asam na rewo. Se ekoba bibi se ye bibi se ya. Ya ne etea na hwe moro se benano bebi ekoye oba wiase kra no se bia de friend se ede anasa ahotopa no enwa moro oni ahoto sa e wokwan bi so sa na meka no se wo hwe ne maame a one ne ba ya maame oni bi na busu obi na obi ayesem ne mensem no koye na eye good se nipa bia no se wo fum obi na onu ho na wo pa achewa se be minim se otwedi ampo Nyankopon de opa no se obenu hu na wapa mu aka o de chew na ne oba fidie su be ye sempre na ya sempre mensen na sem bia waka bia no ba na sem a waka no ofosu a wo hye guye ne yete ne yetiefo ne yarefo na saa ne yekoso se ya papa sebe oni ne nyanta wanta wai awia no metie recording ne bi na sem a o kan ye no me gidi se ni morode abeyentafo o ka sembi se sebe oba eja ne nagu na so ayempe yentwa ne moye pepa ampo ovoso se tete no se wo yo ba tan na wo ma oba aduane na oba sebe okotro digu aduane me yesegu imu yinkoto aduane ni ntungu sana ana krobia sante koto eka no na me de me koso etu mabunu no fo ovoso hwe mesi bebre nsachai yo hwe bebre nsachai na me ya na ye mwanwa se ovoso nipa bi wo ofia na se me different wonya ba bi kwosha na se me different se nkola na se bi omudi mate no so mu ofia na hu omu a different na nshanka rade se enne sa de wei apie na be ya hyenso de amanipa bi because bibi ensi a nipa bi hu bibi okay enti ya besre me de mafutu se mane se ye guso ye sre se se ya papa de woni yakasa de aka ene de pese ye afam de Nyankopon wonu ahye bo se ene moru be hu ade sanete enti nyame ene edan no enye ye yahunim o enye yahunim ya papa na wotwe moru aso no nyame no ose ene moru be hu ade pokwa bena bla ye watwe ye mu ni nyame di nkomo okay sha no pana woni abre ye pa esubi wo mu se su no minim se nyame ebegusu nso amna idwa kese nyame wotumi se adua no so be nyina a obi antimi mfa se kambom esu na wo mo na na mi hu se su no eye pa ye ko okuru mu no oh yes mi hu se su no o se me no nanti me mpa na mfuse mebreu ba me no nanti me ni gi abre biam no be nanti bia eti Nyankopon hira ye watwe yimu nyameti ase abre watia ofo so be ma ede na Nyankopon aka o ma ne memuda with God all things are possible na ye da ye papa na sese wonu ankasa krampo no da no wonu na eyizi ne airtime esa de froye
yen na se papa yen ka kire Nyankopon sa onkoso ama ne nkwatente ahoden ne apomden wom na de waye yi nso no fo so be ma ewo mu yese BBS ye no na ne yie mu a ewo mu se mora asemi ba ye no ye nyina na enye ye dede na nso no asotwe na wode ma no fo so ya Nyankopon adaroma abepie wo Sompa TV Sompa 93.1 kasafidie so yi ya enne edidi bo ama yensasa aka ya papa ne bie mu no ama wiase nyina hu se ampa bibi wo wiase amani pa nyina hu se wiase na ye wo hase no mo no enye se ne namu kwa won ma yo mo kokotakofo won mo ma sa donkefo won mo mu fi se bia bibi ni wiase mo no bibi ni wiase anka ye danka ye ntopunum eti ekwan bi so no fo so ye da no ase de edikan sempo no wode asotwe we baaye ba be ye sena hobi ade ama enchirima ba be ye sena hobi ade ama adehye nyina won mo mu achichi ni pincheye se be ya adebuo respect se be ya kase wose ye kase nipa ho ye ni titru ni mpanyimfo no ye betimi ahye mo kena ne yadana sibie mu se wagye ye feso ye chaw pa ne adesra ye nkoto sra de kwa nanim no so no wa ma ye nsensi form na watimi etie ye so frɛ ne kakra ye nua no wenani ehuna de na kura po de wose wo ba be wie no kolante no with God all things are possible. We have faith, we believe in him. Dia wa ye no kura po ne sentre ne ade de no ye ntimi nka se de e de asem biem na ye ka de ye ka ne se ye wa rehye mu se de waka no ebebem Nyankopon ye ade a wo de fa nipa so Nyankopon na o ma ne tia no no ankasa na asa aka na koma o sa atrete ne ementi no ye ne ye papa na se ne ye nhwe de Nyankopon ni monyam ne na anwumne ba bia e be pagya e wo soro akwa akoduro. Okay, eno ti meka kire wiase enne maburu nyina se ba bia tumi wo no akyinye ni ho. Ba bia tumi wo no yenye kyinye wo ho entotobo nko ba bia hwehwe wo. Eno ti no ye papa ye mane dibem asotwe sefata eno ode atwemono na empo ono ase ne bano no eno ti no wo yi sa tabono afiri ne so eye medekwa eno ti no ye wa atwenye mu de Sabre ye kodi dwa kakra abotatia na mabaso ne twasuo eno tie kodi dwa kakra mra na akwankyera ewo ho no ewiase amansan nyina etie Sompa Asem Mpe Nipa edie enebesi wa santimem edie enebesi wo soame edie be enebesi wo Sompa 93.1 Sompa TV Asem Mpe Nipa dwumadie so obanfo dodo no a enetwe messages no ba enkane ano de soame ha de adum eno ti no wo ka no atuko ba bia kane awo efiri se kumase mpotamu dodo no a na omadum kane no efiri se duru ba bia Nyankopon ebo na pesie no na bonsam totun ko bi no enye wei ene bema Nyankopon jansan kyerani no tru Joapa electricals wo fra Joapa say yemra ne meto signal cable na sa signal cable eye wire na sa wire meka ho asem ka metumi aka ne dendenden pa atre Ghana for dia wonya wire biato efiri se we ne Ghana wire ye de Ghana wada ene ye signal cable no said ye be ya wo de wire wufi a ebeboa wo se ebeyi jasese afiri ho no ye to signal cable stand Ghana standard board for agiatum efiewura for agiatum electricity for agiatum sa ena energy commission for so agiatum signal cable ena mebo hu dawuru de che o na anwumre eye woya we ena sabre no enkrafo ene temafo teso faso no Joapa ne se debi me de biba santemem de biba kumase a ebebo antina Joapa me frena bedum kumase abedum asante wo the signal cable aba eno nti se duru ba bi na piapia hwene se ufie no ya ahia wo the signal cable wo ya ufie asa de we untibi kopa wo ya empepradie bi de wo ya fie bi Joapa so ba na ka che na so ya ubenya bi ato de akọ ya ufie umpewe de he na wo pe koto wo ya bi na ufie enhye eno nti Joapa wo se adagra cable si na wo to bi sana transformers akese nyina wo to bi eno nti de ni echem ewo Joapa wakachia Japan house woni MTN no ene di hwani mu RCC taxi run de nyame ubenya Joapa wu na wakọ akoto signal cable de akodi udwuma ye frɛ Joapa ahoma trufo we so abra ya fom kwan 0246 905898 0246 905898 and 0543 934550 0543 934550 yekoju apawu akache ne koto signal cable na yemfa enkodi adwuma 21st clinic no ene sciatica expert no sa sciatica no yentrimu yade
entrim na eso sisi efa osirim wona akokoma kosu na ase sciatica no ye pa omafo dodo no na academ dodo no enso na to na nanom ewonse do na 21st keneke ba ye no wono na ba ye no behu se ya die bia fa no sciatica ye 21st keneke tamfo pa ne sciatica no na wotu ase de ma omamfo ne sa yonti Ghana fo ji wo mutum no 15 branches en wo laboratory ne scanning fidi ahudo pi wodo be fam abasobode e chotwe huni abibimam hanyina na wo jabasobode 21st keneke se na nyumere men kan cho se ya de biblia de bia free utri nwa no kosu na ase obesa na wodi amam na santimam wo a wopese ukotu sciatica ya ne na se woboa se kuma se ha wo ha ehwa overseas woni Alpha Radio no ene be ho akra do metema kaso a takwa di kofodua enkwa so nwa ne brekum wanchi tachi man kranza go so debi su dwabo so 21st kene ko so nyemini 0540311311 0540311311 yakonnye kopa bibi nom emfa yeminim efrise kasa na eden yapa yekopa bibia no emizo drink sa na 5G meza no enso eboa wodofo wo transe wa pom de no etimi nyina so ma me se osi kodwom a wo bre na no den pa sa na galamse fo na amana no mu wura mu a uti pimu esanse yesi kanti wonte obekwa akoda no na honam eyoya 5G meza na meka fo de amawo mazi fo mo bodade so kwekwe ni nyina no 5G meza ebebo am yi pa mizo no ya mango flavor na ye wo miss fruity na mafo edi adanse eche se enkoda omo emfie no wo fom no miss fruity no omo no mu a omo emfie no ana omo nyine no ekoso promprom makala no so eye fe kama ye kopa mizo drink na 5G meza no bi ato ewo ehwa overseas manager Daniel or 21st clinic abusu se chapo ko ne kopa bito Bikan supermarket sister sewa abawa o post office anomanje heya yenkonye kotobia mama Esther ewo Atcom Royal Ventures Baptist University wa buakwa eho na Atcom Royal Ventures ewo mama Esther wo frewu yenkone kotomizo ene 5G meza PNC Ventures ewo anomanje taxi station one charity hospital no junction no ene di enhwanimu yenkotobi enko na Sachi Enterprise ewo asafo abinchi one VIP car park no edi hwanimu yekona Sachi hodia na siafom kwan 0246 270-221 0246-270-221 and 0558 1063-48 0558 1063-48 Yankona Sachi Obeboy Yepa Kwaku Ochre Company Limited Ewo Kofotua Eastern Region America Fui Yanko Abusu Se Chapo 0243 329414 0243 329414 Yanko Kofotua Nyankotobi KF Enterprise KF Kinju Enterprise and so ewo Nurum Hotel ya Nurum Hotel Swame Yanko ho ni yanko tubi na yenton ebeboy pa 026 375 2944 yanko na yanko tubi ebeboy pa 3A Herbal Center or the 3A Cocoa capsules cocoa drew yekotu cocoa na se de ebeboy pa efri se cocoa na fifiri yeto no transia untumi ntra na wachi auto ochi auto na wuyi mframa air condition mo ebetu din emwa yanko tobi ebeboy ye pa usisi no ache nipa wa ho de nyina gyina usisi ne so ya mama ya agina mu o center boat eno no center boat ni bu aka no na ache okwa bonso ache ojonku cocoa ene tumi ye sanse kire ne no nipa bibira bia da wudi di biara ka unze cocoa ewo so bema mema yonum ayemre oja onan emoja firi mu ba cocoa eno ti se cocoa no se fifiri wo so a wodofo eduru bia na mo ni so ayo wisi unhu ade papa enye morodie bi morodie de afra ye ba betena nyumire ya na kokko no betua mo ni so ayo wisi emwa yenko ne yenko kokotobi ebebo yi papa eno ti se ye konye kwa timoro ani ne dia sabre no na enyoma konkai ye papa sabre no enyoma konkai ye papa eno ti no yenko ne koto 3A Herbal Center ni nupa 3A cocoa capsules olumai na afre no eno ti cocoa capsules no ebeboa
ama nyoma akonka yi papa ye ton kolina ka ba dan ye ba misi ye ba ene apidank nyoma be konka emaye 0546 107 107 0546 107 na nyoma enkonka eyi papa pamaye danka ba complex wo frew danke se brey efie du miensa ni Ghana fo nyina Aboagye so ewiase amansa nyina Aboagye so efri se wadi na dwuma no ebesa apachi number 2 no wongu ni ho animu ase kra omanfo dodo no na wo sa won yade emfidi ahudo pii na danka ba complex sabre ode ababagum amanfo esa yade na wode ho na ase ede eba ye ko dan proke heba dan proke no sisi yade no obetumi atuase ama dank antima s in 3D madedia wodi tuase dank stroke no eye romanticism the sasabro no obetuase no de ama dank fight toke no ene stroke no dan for toke ene vino ena sabre etu koko no ase na person obo we de madia dank herbal tonic eno so ebebo yi pam enjoy ya de stroke bia no se de aya koduro bia no ye ko dank herbal complex obetuase ya de ama bema untumi ngo enam sa ya de ani etrem e opachi number 2 dank herbal complex obedu akagiramu ama enyoma akonkai yi papa yankwai ni yankofa tete atempon so tete atempon na yekofa so eye bidie tete atempon eye bidie na twede seko pada se yafa tete atempon so yafa tete atempon so dia pada no ankasa no twede seko pada no eno na sabre amafo agiatum efri se poison ekoni padua ni mu no twede seko pada ele betumi adwo no wodofo se wokwa de aduani bi anasa abo bi akawo na se poison no toxin no akoni padua mu a twede seko pada ejuru ba bi kidney no kura ni padua no ye no twede seko pada na kidney no ahode no enkosoro pa wodofo frama ko gina wo yem ejuru ba bi oja wo nan ya ne bon wo kankan no udidi akafra ye no twede seko pada ba bi abejuru bia no na wanhwe enimguase ya akwakoto trader chakopada bedu akagiremu stomach was a trader chakopada anase wanu maduro aproso overdose no wonum trader chakopada ni bia bedu akagiremu pa ehemfa ne ade ani extra ye benya trader chakopada tietietia asokoma pon woni pentecost azore no na eben ho na ye konye kwakopa bia tode a ye benya bi ewo Freddy Mensa ba dani eba apidank ene Colina keba Mr eba ene blazer rekwa ye benya bi atonye de kodie dwuma ye fra trader chakopada wa homatufo we so 0243943413 0243943413 and 0260898914 0260898914 ye kwa sokoma pon trader chakopada open dodo ayenkotubi na koton eteso emfaso ebre no aviedu eno ti asantman atadin Ghana man atadin yehwe nsankyerene a Yakopon enam Sompa Asem Mpe Nipa so ne ye papa no se de wasi atie yesufre se obeboa moru no eno ti Facebook no Sompa 93.1 Sompa TV Ghana na empo yenko Twitter no so Sompa TV Sompa FM sana YouTube abogafo ade no Sompa TV ye ko akoyenim sabrei madikaka edikotodwe agufom se obi biada obeka ne na team fom bia no yesere wompagia Yakopon ebeye ne nsankyerene kama pa
Lewis with the Mubiana Bompa, Biana Bompa, Leka, Baraba Shandi, Yanda Shandi, Libacabri, and the Brianda Shandi Yada. Biana Bompa, where yes, so Chris for Nazwa Demusa, Radina Copo Basayadam, and Nedan in San Chanian, Radina Copo Man in San Chanisi, Mubia singing Anton and Kawaye Shadimo, Liblo, Shidika Baba Shanda Dada, Linda Shandi, the Bicabri, and the Bicabri and Sadaba, Linda Kaba Shanda, Cabri, and the Bicabri and Durbasandia, Father Jesus. Kabaraba Shandarabaya, Libria and Arabacabri and the Cabria Sandabacabria, the Kabaraba Shandarabaya and the Cabra, him Libru Kabaraba Shanda da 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 da, Lamuri and the Cabri and the Bia, Yandara Cabara, Yanda Kabaraba, Yandara Kabaraba, Yandara Kabaraba, Yandara Kabaraba, Yandara Kabaraba, the red man said, Juma, Nana Jima was a soul, which is a question about Radikauma, Radikauma, Le Kabaraba, Le Andaraba, Le Kabaraba, Le Anderaba, Le Kabaraba, Le Andarabo Shandi Debra, him Le Kabarabo Shandi Debra, Le Kabaraba, Radicasa, Radicasa, Woman and Winemo, Radicasa, Woman and Winemo, Radicasa, Woman and Winemo, Radicaye, Papakaye, Gogokaye, Umukaye, Yasawakaye, Kaye, the Kabalabosha, the Yandarabaha, the Kabalabosha, the Yandarabha, the Kabababa, the Yandarabayandibiha, the Kabalabosha, the Yandarabakabrianda, Father Jesus, Father Jesus, Father Jesus, Father Jesus, Father Jesus, Father Jesus, yes, Lord, the Kaba, yes, Lord, the Yandara, yes, Lord, the Cabrio, the Yandarabaha, the Yandarabaha, the Yandarabaha, the Yandarabaha, the Kababara, Liandi de Cabria, Shando de Cabria, Liandara Cabria, Yindalabo Sandia, Yindalabo Sandia, Yindalabo Sandia, the Cabarabo Sandi de Cabria, Yandaraba Labriania, Liandaraba Cabria, Yando de Yandaraba Sada, the Cababa, the Cabarabu Sandia, my God, my Lord Jesus, my Lord Father, my Lord Jesus, everybody Kauma, Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus, Jesus Christ, Jesus, Jesus Christ, Jesus Christ, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Likaba had de ha, Indolobo Santa, in the name of Jesus Christ. Ye bompai. Ono kwa foje ye bompai na nadwi. Waye mu yenti na umma ye da sote ase. Wadwe mpenti na wonyinsan ye wo ye from bakumuma. Ennan nadwi. Obi bia ntimi nka wonsan to ebra wo peda wonsa. Ne obeka na ye adwuma. Wonsan chani dadi awia. Anwumra ne anadwo da suomu. Ahomache. Wonanti wakwan so bi ntimi nti ukwan. Wona odi hini ti to ahene. Opotako adi ko bobo yakopon. Nyansabu akoma huntahunu. Wodi manyafoi. Wodi manyafoi aswai. Wodi manyafoi aswai. Nyama kokro na dai. Ba wonsa so. Me wiase nyina hu tumi no abasa. Utumi susa de nyinara. Ba wonsa so na dai. Wo Yesu Kristo nazo demo. Rade ma wonsa so. Wo Jesus Christ demo. Rade ma wonsa so. Nyame abasa koi. Nyame nkokutumi mo. Nyame no manyafoi. Mekisedeka, wasobu penyine, Mekisedeka, wasobu penyine, Mekisedeka, wasobu penyine, wa nante posoma posodi wo, wa wu kwa samadu posodi wo, nyansaba kwa nadei, maonsa so, wo Jesus Christ na jedimu, yeda wasi, se wa yama yen, nani mwenyamu, enkosoa, enkaudin, wo Jesus Christ dimu. Amen. Amen. Yes, Lord. Ya boy, ya ba Sompa. My brother.
ɛyɛ adwuma abranteɛ moro Nyankopɔn adumti no ɛnɛ sɛn na wobɛhu adeɛ ama na ya dansidie akyire wiase amansa nyinaa ɛno ti akwankyerɛ no ɛna saa bere yɛba ababa bɛyɔ no nyame adumti no bibia ɛbɛyɛ kama okay. My bro,
Okay. Asanteman ataidin. Obia ehwe sompa Asem Mpe Nipa de nyame beye. Sompa FM. Ebire na wiedu. Sena Nyankopon be ne senkyere ne obeye na dwuma. Ye wo gidie kese wo Israel dom bemem. Se ne nkonimdie be Nyankopon madea. Odifo bompae. Empire bonachi no ene nkonimdie ne beba. Yentio. Okay. Ebacho, yina anya adwen baako, akoma baako. Na ye mompa entire nwa bemechi. Inshanu wa urade Nyankopon. Wona wasoro ye won trase. Asase so ye naso ntiaso. Inshanu wa urade Nyankopon. Wona uma aduane epie firi asase mba. Na uma dua eso aba. Ena na dwi mesere wa ho ode ne utumi ne bambo. Mesere o kese efiri won chen. Osoro ni asafo Yehowa Mekisedek osofo panyini wa kasa wo bremu anadwi tonsu pafe gu akwa molo so hohuru nanim fa nanini hihye ho ma no wei eya desrede ne me mpanifo nyina enserew wo nyame agya nyame oba nyame nkonkro wodi mu yeda wase anadwi wakasa ye ho en munyam sewa esede mawo yeda wase we Yesu dim agirifo nyina nkase amen Amen. Obi anga say amen. Amen. Say chene be si o. Moro chiwani no. Hu ade. Okay, yakwa Facebook no Sompa 93.1 Sompa TV Ghana. Sompa TV Ghana. YouTube no enso Sompa TV. Sompa TV. Sompa TV. Ti moro transe kakra. Transe kakra.
Safuye wa anyo nyanka odi asafuye wa fiba ani munyamo anyo nyamka ni ani munyamo asafuye Yaba Sompa. Hallelujah. Asafu Yehowa. Asafu Yehowa. Hello DJ Petro de nitum efrise no wakasa etia no ne brechi ni tumo no na ne nsole ma ne na asafo mpanifo bompaye ewo ebrempremu omo bompaye se awurade nyankopon sane enkonson bi egu ne nan ene ne nsa ne kon ne sisi ne bra no mo bompaye no BBC wo ene mi bompaye se ebra nyame apagya ne nsa sabre ya no odi ne nsa nkyene ye adwuma no emprempremu anamo bia ye nipa bia tu che bia konso bia ye adwuma wonyame jantinsim wo Yesu Kristo ne mpacho bia na bopae wo Yesu Kristo na jademo gara bompae lika baba dada ibri andi ne kabra shande ne kabra lika baba shanda dada lika baba shindi ne kabra andi ne kabra randa daba shindi kabara shanda dada li anda daba kabra andi ne kabra shanda daba Father Jesus adia bia ye chichiria adia bia ye ne kwasie adia bia ye how Kodana apinisie ebrana adini for the church no ewado kasa yen sachane ahoma ni chabia na mo twitwa no ewado titi mu yam no na wo ma wakuo famu wo mo akwade ne ho another year ewado kasa mauma ewado kasa mauma ahoma bia somu ahoma bia kuramu by the power the Holy Ghost, by the power of the Holy Ghost, in the mighty name of Jesus Christ. So I want to me. The two million bread and wasi. 1 year sending at the Pusure. 1 year sending us as a Sure. Mount Sasuo Mira. And at the Mount Sasuo Mira. America Sao Quaho. America Sia Wai. Yajudio. And in the Fomane. Fanani Mano. Every Molo I cannot tell. Mola I cannot tell. What yanani? By the power, the Holy Spirit, in the mighty name of Jesus, in the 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 name of Jesus. Elaka wakwa molo, where can I tell? Where was ye? I had a sa. What ye? I had a sa. What ye? I had a sa. By the power of the Holy Spirit, in the mighty name of Jesus, in the name of Jesus, what you Musra, what you to me, what you Musra, what you Yaresa, what you Nimonyam, what you Nimonyam, Manuakwan, Wakwane ya Judy wo Yesu dimo Bompai wo Jesus Christ dim se wakwa
bebre na wo mma ne nko ayaye what else so be tomfu nso mu a wo mpem nka enu na wo nko a ne wo mfura ayaye ye damanie mu ne wo wura ne yakopo ne wo ku ye ho ebi se wo papa bre yanse no wo gye efiri wo ha ne amani e konso bia efra chichiri benchaye efra na fo tifi ne toye ani ye boye ye adwuma ne ba bia oti ba bia se anyeye wano na adwene hoka ne wa wura de nyakopo basaya do se sen oni beka senye oni posia de na sai ewura de di wo ano ye Lazarus unyane no enenai ne wutumi ye ne protein ntase nyina so ewura de nipa na ni na so no uye ni ye nanu man na buka neza kotena wuram ebre no ye ohire pon wokowe wura so ye nsenchani ma no man de no ye to Joseph ni koto amramo ye twa majagore so na nipa ne sasai ya se ko bi echi no pega wonsa ye de David koto amramo ye si onko na sisen koche no na so brado nseche ne ye adwuma no na wurade ye kopom la tamfo nyina ka fom na ne ye che dan ne koche jatamrem na nipa nyane se majatati no ne muka na japan na pantan no ye kokoko ne was solitiano ne su jatanti mfana no anka no na mtumia wonti Shadrach Meshach Abednego ye pia omu ya troni amane huno kwa sana presie ye no gugujemo ne su awurade nyankopon basayetom wonyansani na huofeni nyansabo kwa wa unante posima ne ye wa ukasama do na tinkunimo woni asama de sabakutawo tumi nyina ure ye judi anedaya biani ni mai ye vasira mawo with Jesus Christ Nazareth udemo amen akwankyerɛ nyina ayɛ adwuma gidie kɛseɛ ɛwɔ hɔ ɛnya asɛm ketwa koraa na sɛdeɛ nsankyerɛne no asi ayɛ no ya papa no ɛkyerɛ sɛ ɔno na kache hɔ deɛ moroni no ate tɛ na ɛnya meduru ha ɛno nti ɛnya abotrɛ kakra sɛ empo sɛ ɛnyɛ saa bere yi a nodu ɛkɔbɔi ene beti ansa na panel members nkasa nwi na aba gidie kase se onnama de nche no wa wi na dwuma ode nani na ma no ti omna samwa Oforisuo da se gidie se Sompa FM esentrene ana nyankopon ye na ade a o ene woni brem obi ene obetimi nyankopon asia kan enwa ba man ye beka ne se sebe na sem na aba no eye afutu sem obi ate se de kan no na ye mompa ye se opani a oni ni nyanta wanta wai
yɛne ankasa tie kɔ ɛmfa ani hu ne da nanso gidie na yɛnyina gyina so a yɛko ama yɛnnuan sɛ nyankopɔn bɛboa na nani no wasanya na ade enti emubuhu ani nkotodwa a yebu ene empentenko a yɛtene ha no ne nyina gyina sɛ yɛde ho abɔfɔde ama nipa bia wɔ nam asase so ene nti megidi ye sɛ ne tie bia no sɛ nani no atewa me amete yi bia ni woni huhu aniwa nanso no ne nya ntawantawa ne kyerɛ sɛ sɛbe bɔne bi ɔyɛ bia no wɔde akyɛ no ama na kache wagya de akyɛ no ama nani na te wɔ hɔ yɛ mmɔmpa yɛ sɛ adeɛ bɛkye no Oforisuo nim sɛ obi koda onyare adeɛ bɛkye nipa ne yare obi koda o problem adeɛ bɛkye na ɛkɔ enti yɛhwɛ kwan ya mpɔmpɔ fa so pai pɔmpɔ ta fa so pai anadwo ebia wia no wobɛbrɛ saa bata ma wobɛkɔ akoda adeɛ bɛkye na ono wobɛhyitima sɛn saa na wiase nɛteɛ ti megidi ye sɛ gidi a yɛnya ɛne mpaebɔ a yɛbɔ ɛne kukudu a yɛnya ɛwɔ fapem ɛne gidi a yɛnya sɛ yɛbɔ mpa yɛ sɛ me kora me bɔ mpa yɛ kyɛpaa nanso yɛnyina nya ho fama ɛbɔ mpa yɛ sɛ yɛnnuan enka yɛdeɛ kietumi ne sɛ enka sɛ bempredua sɛ ɔbɛsɔre na nko wade ɛno nti menim definitely sɛ ɛnɛ adeɛ bɛkye no na mimi gidi a na yɛnyina gidi no ayɛ frankaa ayɛ ntoma fitaa sɛ yɛnyim enti moro yɛbɛkɔ so ne ka sɛ yɛnya gidi na ɔmo so ɔmo ofie minim sɛ samrama fo butuoma yɛ ɔmo bɔ mpaye na moro so abusua ne moro na nkasa ɔno so ne gidi ensi ne pise adeɛ bɛkye no na no ma yɛ dai ayɛ yie enti me de misusu sɛ sɔfo pɔn kwabra de me fi sɛ yɛbɛ de nyankopɔn wɔtre ne nsa wɔ ne brem obia no obetimi nyame a challenge nanso nipa ne kasa tie no nanka yɛni nna sɛ yɛkura nka yɛbɛhu na yɛbɛte ne nka nanso nyankopɔn adom yɛakonkoden ate ne nka ama ɔnɛ yɛkasa nyani na edi dwuman nanso yɛbɛkɔ so ne akɔ yɛnim minim sɛ ɛnɛ sɛ nɛ na ɛnɔma bi anya ɔkyena nsɛnkyerɛne ɛbɛyɛ adwuma enti yɛmfa gidie no ɛntu gidie na mo enti nkunimdie yɛ awurade dea hyɛdeɛ yɛka no adoma kyɛdeɛ ɛyɛ awurade ɛne de ma ɛni no honhom mu bibia ate honhom na te honhom no ate nyame yɛ n'adwuma yɛnim deɛ yɛka ntia nyame ɔyɛ n'adwuma nti gidie no ɛwɔ soro because yɛnim sɛ de nyankopɔn sɛ yɛ papa yɛ dana ase sɛ wakasa yɛ ho na nyame so ayɛ n'adwuma bibia nso nyame yɛ wɔɔkye no ɛyɛ kɛ kabia so wɔ mu nsɛm na wɔkɛ so ɛyɛ nhyira onyankopɔn nhyira wo wonya mmerɛ ɛgyina Facebook wonya mmerɛ ɛwɔ YouTube wonya mmerɛ ɛwɔ TV ho ne radio so obi bia credit ne mmerɛ a wonya sɛ yi nyinaa no onyankopɔn nkyɛ mu nwosra wate na wonkyɛ mu yedie mu adom ɔma mu favor afei nkwa kɛseɛ ɛnam de tu w'anim mesrɛ nkwa ɛde mu obi bia a wotie Sompa TV Sompa radio ɛwurade nyankopɔn ɔnhyira wo yesu dim amen maame tia Oforisuo bɛma yɛna yɛtiefoɔ ne yɛadɔfoɔ nyinaa ase ne yɛahwɛfoɔ yɛnsuro yɛwɔ gidie ne awerɛhyɛmu kɛseɛ fi sɛ yɛwɔ nyankopɔn bi a yɛne ne nam ɔyɛ ɔkotwɛso a ne nanka nsuo wɔyɛ Juda abusuaku mu gyata wɔyɛ nkunimdie franka nti megidi yie sɛ anadwe nkunimdie ayɛ onyankopɔn madea ama animonyam so ayɛ ɔsorosoro hene no ɛdea ebi bɛsane aka ɛyɛ ne ma enso wɔyɛ onyame a ɔma ne ma anim nwase da biara denti no sɛdeɛ yɛ papa no wasi ahyɛ yɛ bɔ no yɛwɔ gidie kɛseɛ wɔ ne mu paa nti no dada baabi a wɔ bia no yɛkɔ so asere nyame nhyira ɛna ɛde ɛma wɔ wɔyɛ nsɛnhwɛ nyankopɔn nti no yɛnim sɛ yɛnama adeɛ nkye no na ani na yɛ han te sɛ deɛ nyina no na yɛhwɛ animu no ate ɛwɔ biaeɛ a yɛ papa no wɔ no ɔngye mu a nkɔbɛka kyerɛ sɛ wɔngye mu moro hu han no akase ebete kra kwanti no Oforisuo bɛma yɛnya ne nyinaa ɛfama nyankopɔn sɛ ɔbɛhyɛ ne ho ɛne monyam sɛbɛyɛ a enu kyina no yɛbɛnya nkunimdie ensɛm yɛbɛnya anigye ensɛm ɛde aba bɛtena ase no maka ɛde ahyɛ nyankopɔn no gidie ne deɛ yɛkutamu yɛabɛmu mu da biara da sɛ meka sɛ me amete wɔ ho Oforisuo yɛte afidie so yɛnim sɛ yɛ hu nsɛm yɛte nsɛm nso no ensɛm bi sen nsɛm asɛm we sɛ deɛ
eye pantoma ya ato ye gidie mu kyese yese de ye hunu ye nanso ye gidi no de abemu na mare hu no ahye ye gidie mu kenenti minim se we say ebi keto se nye ye wo ho a enkobeka kye se ade no enye ye wo ho but what to na numu tuo sa ye wo ho ne de gidi atechire osisi ye wo gidi ye beka sa ma mepo atutu nte no minim de awade betimi aye nte no ye fa ntwenya me ya adomo a ye behu de ebetodwa okay yakwa enim na ye beka kire obi bia se omunya botoye mu na asedanka kropo twadia poba se yadom wono ene okotwa nsu anan anka nsu no na meka kire obi bia se kropo twadia pono wo yade woni brem sabre no entoma ade enche no Yakupon dru bia onya hwehwe anim Nyankopon o sade na yesi epa no sade na wo si epa no eduru bia Nyankopon hira ne bia onu obi ani konwasie onye no saa emma sade ye pese ani agi na anwumre no dabi Nyankopon onye ne saa amaye nemom entoma Nyankopon nya domo a wo kyena da no gidie kese pa wo ho efrise moro no nani no ate Nyankopon hye ne ho ani monyamu a wo kyena ani gie kese pa Nyankopon hye ne ho ani monyamu a wo kyena eyesoro koda me na me kasa asem ne kyerɛ wo Nyankopon hye ne ho ani monyamu a wo kyena moro no ani no ate na kase ebepie ama nipa ya dai ehu ebepie efrisa ye papa no se wo hwɛ adanu fiada de siye na wo hwɛ na Nyankopon osakra wiem abribia eno ti se de opese wo hunu ne no Nyankopon se no ma hunu sa obehu no kyena no pa onnan sore no na wono ankasa asode edini dwuma ne de na sa ba fidi we so adasa nyina behu de Nyankopon aye enipa nyina behu de krupo twedi ampon waye Nyankopon hye ne woni monyam a wodachena sade ye papa aka no wose ba bi owo no de moru ani no ate enu ti no yenhwe se namframa mu eba no enya emeduru hade a Nyankopon hye ne woni monyam a Nyankopon hye ne woni monyam a Nyankopon hye ne woni monyam a odachena no moru ebeko akonanim moro olaso eda ode mayako woni na tie o wonna nsore kyena no na ate aseda be na ode ma ye papa na akasati ano no papa medase yide se menda nsore no na Yankopon ahyem ho animoyam okay said moro osie no san ye papa no so ka kire yen ti Yankopon hye ne ho animonyam a edachena ewiase amansan nyina bese humoru no obetra fidie we so na nani no ate se te eno ti no medical culture say kupo twedi apoba se yadom wono yade woni brem na ade bi obeye bia no onu obi ani nkonwasie yentwen no kyena said the text message is ne ba no obi kura type ba wo se Yesu Nyankopon nya magician o jade kakakakra nyame yadom a ye papa na hye yebo yen akasa de ya kache wiase amansan nyina se ye papa no wono ena ye da no eni Nyankopon wa se ye bossa na kache wo no moru nani nate wo kyerada Nyankopon behu moru foforo na wono ankasa etwinika kama ekyerana nani nate ye ba na twika ba be pake no adwuma ma ama mansan nyina hu de Nyankopon otumi ye abrotia Oforisuo bemanti obi a wo ha mane atete anase obi bu kwase na Asem Mpe Nipa adwumadie no we dey for you and one say wo fra ye ma no 0546 88 3287 0546 88 3287 and 0243 58 another 58 78 0243 58 5878 and 0552 0945 93 0552 0945 93 yeah for happy birthday we every a quarter just simple mo bema wase wono akasa ne twotworo mu two no yonko bremo wo ye ne bibia na de nyina ya wonko nya ne ho Mavis bafo enne wawoda ekwoba just simple mo se ya fi de kese so enkanche so do papa paye Nyankopon enkoso afa fra domo kwa domo Nyankopon enkoso ntutu anamo esi bia ekron
onya wo chem no katabo erade ma bibi biara do nsa beso bia no enye enhra enye sika emfa mama ne bambo kese no enye kese nso ewo so na wabra bon so atimi asiwi o manya se dua esi asobonten ho erade mo ahampo da biara da Mavis ba for wey efri ekwoba jesi sempremo bema ya wono eye Asem Mpe Nipa adwumedie no ye producer ba ko MC a ho nso no wo hwe etwa ye de ba eye TV no so ewo Sompa TV ebusiafo ofo so bema ye fancy asenom na ye sorry. Okay, ha na braba be de Sompa Asem Mpe Nipa no ebesie no manfo pensenkyere ne Nyankopon so menyema mo saa ne ye ne na ngia chinye ye papa no wono na maye mframa home osechina eyechina eno nti ye do bibia ase Nyankopon hye ne woni monyamo a ochina nda no ye gya ha ade amanyum papa krache pike Nyankopon ya adoma ochina ye besa aba fidie no so moru nani no betechina eno nti obibia mfa nani ento ye so ofo so Aboagye